kwan de hye sabro nya sapo jafo na mo no ye hye adeti ne ebube eberebe ne ebube na be kra ne de na ye de ye ti sabi mpredwe se mesra me ka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisi wa wutu atwere so eba mi dija wa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sabi wiasma ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkyere se fa yere che ba se ni ahia no kura nanya ne krama ba ko de be na beso nyansapo fufu adidamu ewani monyam se anwa mo aduane anyakopon no ama chechede krama fa ho mbrika no esa ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu afaso na de ya twere ni mu twiwe tontonte ye no sa ne fa no kre feme na na menya akwa sechire bonku eba panini me mentuma yesi ni di Obama ai sabe mpanimfo se fefe na efese woda mani be kwamlika no boso na nefo ne yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa otia ye nya bisa konfo hima abua pesa ne kan was it didi kwan wa ano kre maji atu pani manunko yo pani dia me so me wo e kan ni se yo opani manunko watu sempa ma iti manunko se abusunya te se kwaye wo kire bomtu na ban na se bia bia wo ba bia si me da se mpanyifo sisi bia batabo hoi ni twa ye twa na abo we so paye ayempa mu me da se mpanyifo si fruntum wo hoi abatatwene kafra ebe na sitira se yesi funtum wo sai batatwene enti wabo homode mama ofa opani manunko wo ya so a panimfo na kan do se ka bia na nka da se mpanyifo si se to a esi ba ma atwere ba ma bo no kre ba bia me ba ade atwere honko na de esi honko enti buni ye se etoto a esi ba ma bo mama ofa opani manunko ade aye from ada ba ma ko ho a o se da banchi akurem yo me da se sa yeso ba odo wo no onfa ho se banchi abakura da okon ho o ka ye bu ne se oba do wo a hu banchi abasa da okon ho ebi onum se tuo ana obi a wo se de sika no fa che se obu banchi abakwa se tuo ye bi aye ne fe enti bu no fufo na me hade yo oba ope wo no se banchi abada okon ho kura obu ni se tuo mama wo fa fe wa ye ni yi opani yanku animu a ya ka da se media na me ka se ensu e do wo no e na ko ahina mu tofom entofom me kai be ne mo bu ni nyina yo me da se empanyifo se twade e ben wo no no age ne ntem ne se ensu so a kira ahina mu a eyi fa yo empanyifo se ensu a ye benum no ye nhwe nche na atofom opani ne kan ye ni ntu opani ko ane na me ka kira se wudidi ne bi ka osimu a kira se wukina wudidi aja bi okina se munti yo me da se panyifo se odokoto kwadu anu ajam ho obi ni mo okina se asab kasi aso na ye me de pa nkrofo tansi ni tra se da bi asem ti na se odokoto kwadu a na wajam ho wo fansa nka be de we de menyo hwe fa ho kodi maji atu opani manunko so why na bibia am wasia enya ma no kro no Davida yo mpanyifo se ajama gina konson so to ko kire mansa tu ama baya bia pa ya bu kwabra futirim wanyima ya nya kitira wotare da ho amebe wae no na obema me ma opia fu ade mini ama mfo na kan wase na dia me fa dia me fa ene kro no yo so ko ji obi ba no nsun ya no nkire se mfane nkoma ne akoda opesu no so eni akwa mpita na kan wase sabe bantu ampa ne to da yo me da se sabe mpanyifo se oben so ho ana ate se okoto obowa ta ana so nya ba wa gromu a udi mpem so anyum bia udi wum me da se mpanyifo se so nya ba ne sre esoso se de a na wo so da ai ata gazi a wo kai na kai me se sre ana ntuo so che no ana yare yo me da se sabe yesi obo odwan ne ho fifire bebre na so enwinti no ye hu abo aponchen so na kan wose se be ka sima kakra bia mena wukura no a obedi hene yenye ne sei se de bene be ye de ye sei aponchen se ye nanti nko yi so so ano ti fa na sa mi nko
Abo aponche. O ti na ntinku. Enokure so ano. O so ano no odi hene. Sa. Ndi so owu a obedi ne hene. Enokure. Abeno nyese esitrasi nemu na mepene de no se de o kan no se de mekan de o kan so so dantem. Media ma ba ko why ndopane yenko. Yo medase. Abo na ntwie wo se wo kra na ho ode no bewu a na ode ape. Na ni ti ya no na oda mayanka. Yo se na ntwie ni je oda mayanka de ya ne yense be ko mayanka. Muntwen ye. We say sisi a ye ko jin krato biu e da mo ase. This year, Sabrina Sapo Jafo na muni yesie. Adeti ne bube, eberebe ne bube, ne be kra ne de, na ye de ye. Ye ti sabi mpredwe so mesramika o, obisa woto na wo me na do baba no. Oh, wudi kisi ba wutu atwere so. Eba mi di jawa ne se, yesi panyini won tena fie, ema aseduamfo. Sabi wiasmo e wempanifo se, sabi se oyemu ya, eno nkyere se fa yere che. Ba se ni ahia no kra, nanya ne krama ba ko de be ko na beso. Nyansa po. Ghana this year. Se dem di ka kan kire mu no. Efa to suminu abana wiye nyansa podumari na aguso awutie no samo mmere me amso me mmere mo ntie koso esua sande kasa medical kasa di enti ne ebube tie de beye dey ebrebe ne ebube anu ho aduma ne eguso a ye na efa to suminu no de hihie so no na na akosa brempon onya duasa enson fa to suminu no aha enti bika dedi ka de to me no bomu a ena ye aduasia enwotwe ena nana akosi ensunya aduasa nan ene fa enti bika ne me no bomu a nana akosa brempon kura aduasia enwotwe ena nana akosi nsu kura aduasia baako ene fa e fa kan de abedi me ho obon ho modin a me da ama no enti ye kofa to so mu yensa no ena ye ne kura no ena wada woroma nana akosa egina wo so yonkoy ha ase yo bofo ko uremo ko hunu anya ni na no be fi obeka yo me da se mpanyimfo si yetufo na yentuhye bre se na kwa mpadu na kan se keka ni jaya kuku ni jaya keka ni zubeda yo me da se sebe mpanyimfo se abo ne takra ena man ye kesi o na nye takra hunu na no ye petitu watu petitu be na to form and akra me dama ase ani enkwara entna bama so a me kasa fadani ahini o eno se de be de ndi asi eja oni nkwara afia na da ya ahini ya me kan bacha woti ni mama ofa oh we de nka no nana yenko yo me da se mpanyimfo se mesra mo ebe no emu no se de opebu no se de ebe ne tie na nya de mpani ni atitu na eti ade no wo mu ni mbe ne se ye wa hampo enti sa ntwa yi a na me etene wo enti kwa aso no wo nya fa akwa yenko yanim yo mpanyimfo se wo pe oba time aduane agi adia na ojeje ne bagro sa okay ena kase kwase bu nti na sabe esi ahemfie yo sabe mpanyimfo se sin wo hoi wo hu serefo a ena o sere kire no yate afra wa ahemfie so a ubisa wano wa sabe obisa wase yo me da se sabe mpanyimfo se so di kan wa ahemfie a na eno nkire se wadi bem ana so utri mu fita so a sabe bosomo nchewo yo sabe mpanyimfo se sika ni fa no akire twa na ni mu nsu twa abo apra wa ho eno ye betia senkeso asem bisu a enka mejeto sabe na minyintu na meso amintu fufuro sha anan yo me da se said the mpanyimfo so ese no no o se se nsuo bi tene kobo asuo bi mu a na anu adwo so donko sa pra wa keto wa wo hunu kase a obobo yo sabe mpanyimfo se dufuchi a woda nsuo mu se de ne a wontimi na ne oda nchemada ta na otra dufuchi so na udi bo fra wano fo na to so afo yo sabe me da se mpanyimfo se wo pese nyame hunu wafuo mu a sebe mpanyimfo se wo pe wagya na tetra na ofuru dua gya wonan na ko ne kai da fa ma gya ye na me twen so do be to fom ma so bi o na wo se wa fa ho abi ma so akra yenko nyame no wafuo mu a wo ka no na me bia mu ya kire wo se wo brafuo ne nyame hunu mu a enye yi eno ne be na kasa yo me da se mpanyimfo se kuntu ne hwane a na kire a na ekọ
ana so unko bia fo mu da wo so unko an wo bia fo yo me da se se be mpanyimfo se udodo mu nye de se de oketre udodo mtie bia hwa na otafre mesre se bube ni yi enti fan en sabe na fan biu na minti yo mpanyimfo se won se achi nye oda hwa na otafre majat mi enkwani on sa chi ba yo da enti so on sa yo sebe mpanyimfo se okoto he wo wi o na ne ba so wi na hwan na ba gi bitata na we de mena na ko si ata ne kan o so okoto ngwa ko si ata so obo pa o obo di ne odidi unyansa ho mi so mu yenko beni ma ko si ata no so okoto ngwa no ma yo mpanyimfo okoto mpanyimfo se okoto ho woni masudware te se anwa sabe we fana foforo mami udo foforo chanan ande mintiu mama akwanse mama kwani budo foforo chanan mimu be foforo chanan yo medase sebe mpanyimfo se aboso ba ohwe eno na magya paye ebe no na asamu sama so da kai o se ne nkoni anadu panya kwa fe dia o de ko yo medase mpanyimfo se nsamanfo mpo ya se panya dudu o na ntise ye na tiasefo eba ha sabe ne yana sama be ne ta kan sa wunti magiatu na ya na ya misiri yakuya nim akura yankwa ede kaze anu ma wanta kra kro no o mu de tubom yenye ni sei bu beno man ngede ese no ma wo monta krase no no tubom kasa na ya ai adi wodi bia nko fan sa na nye de minti so sa yampo anu ma wanta krase no o mu de tubom o to mpa tukre no mbomo o mu anta krafe yo medase sebe mpanyimfo so sese aboa so wano ware se de ne a yemfa ntwara asuo se anuma asrowa oje ne bakura agura no yi na ni ato nche no ehunu bi pentra yo medase abofra se usum panyimso ayajuwa yi asetuo se sa ana sa de le camera na ate ya no pani eken ka se anuma bia obewusuro ne ndakra ba fo yo medase wa hene sa na me so me na nase wo se oto bor bodan a samba wa wo so yenye ne sei wontin na se de ta kana se boro no bo da bi yesi enframatoa boro ayeboi na kanka se mo enframatoa enti se de bebe a mo beti ase yenti masum enframatoa boro nti woto enframatoa bodan a samba wa wo so misum akwaye mpeni se wa kire me manya half memfa fa fa hu two sports fa na waje ndo anhwe ana oye yakura yankwa ka we de misu ase ba bi obi apetrafia awetrafia ase no ye tumni kamfa ho yo medase eno nanka yeta aka ne se de won sunti ewu no yemfa America nkona yi na benimu aidu na ayede yeyi akura boko de yanku ya nimu yo medase empanyimfo se so ba che wa adwaye a no ye ne ho yie na sa adwaye so ho agwo a every one kuna fo yo sebe medase empanyimfo se se banchenya eja ene be kire sa knofo asem no nanka asipae kakra esan sa akanfo ye do so ntibi ta ebunu se adwaye anwo no ne firi obatai knofo so dwaye ahomakenti wonta to amene no kura se maso knofo no da prensa obatai di mprino ai na ne ntem no nti akra yanku yanim yo se de empanyimfo se no yesi se adwaye be ye fa ne firi prayetia ani se ya kana se da bia ye didi nanso aduane a o maami ana se o papa o beto no ni jaso no ene na odi ene kro no anso ya ka se udidi na se wa susu a o ya furu ko do no ma o sa na do akra wa bujansa be ma anyi antu ka odidi adwene ho asi enti yeta yese se wotete aduane bone ma o yefuna botwene ma o sa na jo anu ye baako na wo de wa kwa nwan wa de bable bone mu anyi yi enti ma no hunu ma me yanku yanim me da se empanyimfo asise o twa kontompo ma o safo ayira o da wa abobo ano
ana ma me wa ya di o na nka me nim se nka obuba amfai no wa fa no fofu tia se mpani se safeni ati mpani anim a ebe nyira nke odidi na agin obuba no atom mpani no ya nya ntum nka mo abebe fofura mo obu bia kana wontin ya som akra yanko anim so abwa na hawa onsa ne bon dabi yo me da se sebe empanyimfo so se mmoba wo hoi anu ne majadare ne ka se susa fa body ho de no ko de wompe yo me da se empanyimfo se one opanyini ko a na ote widie mu nka susa wo so ya subonti di show yo me da se empanyimfo se yedum jane yenum wisiri se asubonti wo wi oni na mo ntwe antwe nyina de wo kra ne kum yo me da se sebe empanyimfo se edura manfo so a ne akai ya no ana sa su ketwa so abokase mo ne din ira yo me da se empanyimfo so se asuo bi ne asuo hia na anu adwo okay sa tafre da ho paia no nya ba bi hye yo sebe akroma besa sen a enya akokọ besa sen enya akroma feda ana akokọ nso woto wo hwias tafre wo hwias ya wo mutu oda ya yo sebe abo tafre kro ya no so ton kokọ mu a woni twitwagifo biara nye ade nso a akokọ won ti bi dani abawu yo kokọ hwede wato abiasa na nso odi abayen akokọ so ne night ya ba ne nkumba abafro we so dwunso gu na so aye pepe oni entwa ntwene say wo di frem ade ye kokon eti ma so nti asikire me da se empanyifo sese katrema wo hoi emproda say katrema so ampro no ne frati asofo yo me da se bi nipa wu na so ne katrema so de ensei na to ko ya na o kan si bia gu be bia ye be me dane no bia wo be nsum manya hafu manya hafu mama na fane bi yan ko ni ma fura ai okay ene ko abua kokuo wo se ne ho nya fe kura no ho fe che de wadi asemadi fo yo me ba ebe we wadi di wa dwene ho enti mi nsum ne mo mbu fufuro sha anan die me nim fa kokuo ye se abua kokuo se on fa mu pre ni na ntwe so sa ka sa be no akra be we sitrase mi nsum mbu fufuro sha na mi ma wonti mama sima famiensa faka bi sha anan okay say I can't say abua kusi ana ni bobu okwa wanya japade bia ujamajwa yo me da se eno so yenye ni se ba ya sande kasa ba ye dem ti o se abua kusi o se na badwafo ene ne nyoa kusi o ne nyoa na bodwa ko no ho na woni wo mu na wo ho fa bi enti kunti masum ka ba ko nan ka ye fa wo ye fa ye se fa ne fa bo ma ye pepe enti ma fa wo ba ko akura yom ko ni yo sebe empanyifo se abua kwakuo nanim tum so na wudwa no okay one uwura nam ewura kwa oni ni wura nam a na se ni wura ne sha ase su odi niam no a na ono so sha ase apekashire yo sebe me da se empanyifo se abua wodwan obeko ade okona chi ansa yenye ne sei enyo dan ko na kokona chi mpanimfo se sabua no be kuma okona chi no amba misum ne mu me matiefu ate ya se enyo dan ko na ntwepun kama apu ni sabo odwa be no okona chi bade ya ne yan hye ko chi ni asaba na nya hode foforo che kwaji ahome le be saba mu hia yai ene obi ka kirem nyansa po fufu adidamu iwo gana mama ade wa ha se bia wa wieye ndi se dedi ka ayeye no saa ne ye to aso ye de ofa to sumiensa na ba wieye enti se de be kan ne masi animu no no hu se de omusi ye no nana akwasi owusu efe di kai no onya aduonu nson na opani akosa brempon so nya aduasa ba ko ne fa efe to sumienu nana akwasi owusu enya aduasa nan ne fa ana opani akosa brempon so nya aduasa enson ne fa efe twatwo yi opani akwasi owusu enya aduasa ba ko na opani akosa brempon so nya aduasa ne fa ndi ha de na aye sebe kotra hwi ase anane ne butu ha de na butu
nti me kam yensa ne nyina bomu a nana akwasi owusu onya ema aduokon mienu ene fa ena nana opani akwasi akosa brempon adina aboroso opani akosa brempon na nso be yemre opani wonsu e ka bomu no wonya ema no aduokon enwotwe ene fa mo abom homoden sa wotra otoso bubbe eburu aduenu ene yetisi monten a benum ana menu ka edin ma ese bubu mo ayade mo konkoni etiefo na se de kosi ya no penu fo se de da yekoso ya ni pitri wo so da na obi hurahuna ntutum kura tro san wa fa na abompam wo pitri wa sore tuntum be odi to be fa bia ono an sempa enti etiefo mo da wo ma se de ye no se penu fo se wo kon tudu ka odi ka wodi kuhia mienu ida se bo to se ba ku din ko nti se na nanka mewie dumadi nyina dia nanka nipa obon homodin eye opani akosa blampon enti ene de obro nana akosi nsu ansa so emabeye nsia ni se da se ne bia ehia na abedo ka bibia kire no amochiri akoro ni enti nyame ya adom ada se ne hia me akoro ba jebi me ne nyansa po bejafo yebusuara munhia ye ni munwie me da masie mu Mama saben babwatia wakilebo o mama ya dia ko bia wadi aye munto ekan ana mlanti ama ba mu pe ko mi nkwane ya o bensa wankwan o yita ku awa nsinsa wo si mani atio akondo bekumo dia no santi fojuma contractor imangwo